na no ne yɛhyɛ ase sɛ yɛsua Fekuo awodo wa Asantehene mu madoroma mo amodi ka mo ni di akye ne de mo hu sɛ yɛwie ekonti yɛwie akomu na de ahene ɛna yɛba yɛbɛyɛ ho adwuma yɛnkwai ne yɛnkɔ mo kotorija akwa aba kwa me no ananse dodo ananse owo dodo nanso wote soro yɛnkɔ na kwa aba na afeyi no yɛma ne metoa enkomo no so kotorija bebe na ananse owo dodo nanso wote soro emete soro kwa me eja ye mo kwa aba banyansa poka samfoni je osu ebru na wompom te sei adomara kwa na ho ye pa ye do twedi ampo ase ame kwa me no sese no wayɛ sɛ mpanyin sɛ yɛka mafuni yɛka madampan sese edura manfo so ane aka ya anom ene de wɔno ɛna yɛdwane ya yɛba bɛtoa na wo kyerɛ yɛn abasɛm atetesɛm mpanyin sɛm a ɛfa Fekuo ho nenne de ntia ya sa atwe ne bi mu a yaba no sɛ yɛnwie series na Fekuo na yɛduru pa 3 yɛkɔ Nifa Fekuo so na Nifa Fekuo no ɛne yɛba ne abesua ho ade Nifa de sɛ mense Nifa nti Nifa no etesɛ sɛ kra na tie nti yɛnkɔ na afei yɛnkɔ bisa na yɛnkyerɛ mu nso hɔ okotorija eja sɛ de yɛbɛtwe abrɛ mese yɛbɛtwe abrɛ na adbɛkyɛ ne yɛtiefo nyinaa yɛpɛ bibia tie yasomi yɛ chin a yɛpɛ ade nso asua Idrisa bia na makai omene dadoa papa panimu bi na odi akwane abapa wo manhia eduro na wo wesana no aben sema kyerɛwa wankasa yɛmbɛhyew no onimde wakwade one na ejis kapa peace fm ebi omo bia nyame fa wo mokra no nsie ye na yesi bi konsumu amenam Akan Twi ye mi konsumu amenam mi wura ba na Akan Twi yade ebisai kwantwema ye bonu dondo ekuoku ne ku nduro yade areho bi abafie ye adwoguo onim da bi onim die mu waja ma adwoguo ose kekan mi hura no eche mi hura no na agina samando se ensia yawe adwoguo bu ye waja majanka michi kwakwa mdansa so waja majanka kekan me hura che na agina samando se ensia yawe adwoguo bu enyom na sinie de obi yade ye hwani asa ne yade me ko fie makopa duro bi ne yaba wawu o konso waja madwoguo adwoguo ni ma de kro na no me to sa na obi se na ate ase na mse da bi wase hwe aduane ayedi ama ade ache so ne asa akofa edi ni friends adwoguo se wo yade ye no na me didi me pe dura bromaje asi ho ese wawu aduane asam beto ye de anura me di ye na se mesra mo amoka fufufunu no munya aka ade ache so aka nse ye adwoguo nka fufufunu bi me fufufunu titile dodo oka fufufu a na wasante ye no kro so ya aye eti ye adwoguo fufu ade ache so betia aka no so se adwoguo aduane ade ache so na fufu anya aduane aduane na ede yesi ye konifa ne ye konifa hwe asante on de bia na mekasa ade chi asante ade a chi asante ne sei mo ka se ukọ history me history ye frame bi say civilization abakwasem mu ba se enitie enibie ukọ ka mo se Egypt ya no mo se ho na sha ase frie Mali Empire mo songa ne de ekeka asante so ye ni ate pa ekun mu nhyehyeye ye hyehyeye ne se de nipa da ho no kontre ni akwamu ye semitia adonten ye memafuse no na Nifa no nso so mensa Nifa yi na menan Nifa ne mebenkum so ye edi Nifa no se kontre ni akwamu kuko street na baro ne abontemu pia no bonse Nifa nso so adam yefo no bi so efri heba it is oko military ya obeka say the left Nifa mo kan say right wing commander no so call right wing okokọ ho na left nso okokọ left etidi de chesa Asante ade anche ha kede na beba se ntokọ bebiri Asante di nkudim kuma pema pem beba no
Ah! Nifa Fekuo. Nananom. Eye ne kama. Na inso adede debu Nifa Fekuo nim. Na me kire omu. Kire mi mu. Ani se Nifa Fekuo na nya Asantehene kwa na te wode. Yi Asantehene ahemfie. Fekuo ye Nifa no. Enya Asantefo kwa na te ho. Empempi. Enya mwanwa sanse ye nya banda ehene. Wo be. Banda de osuma Asante. Jo. Osiri bi kire kro bia ye fia nwoma mpa seti kotokɔhene. Oh, okay. Na otekra ne bra nwoma so. Okay. Owo awia owo ade no no. Na ene sei. Nifa Fekuo. Asko mampon hene. Ene Fekutire. Asokore. Mampon. Okay. Anabo ati Ansah-Debrah asko mampon hene. Kumasi Nifa hene. Eja ona Fekutire. Okay. Na ono ne efe ne ba ko odi afa. Ba ko odi afa. No no nkwa Fekuo no nkwa na etim no bi anka ho. Akiri ene ede nkwanta kese. Ekoka ho. Ya de chem so koka ho, de chem so hene. Ene ede atwemafo ase hene so ekoka ho. Sa Fekuo no. Na emu ena fansefo hene. O Kumasi aso kasa Fekuo no. Anka yedi Asante sema se bi gusa bi so anka fansefo hene fa ho bai. Otokwa hene se da bi enzema hene. Koka ho enya agrek enzema o. Mehu. Enzema afo hene. Owie no se da bi kwawufo hene usuko chem. Enti sa Fekuo no. Asantefo na ewom asko mampon. Nkwanta kese de chem so na afo ase. Enzema afo hene su chem. Fantefo hene chem. Na kwawufo. Enti Asantefo ye na. Debi. Ye dwe. Debi na sa hankwa na aba na ma ye wa atenga junction. Ye opese mi nkunya. Ye won fanti Newtown. Ye sa wa ahona fanti. Ye wa anwa fanti. Ahona ga so ho. Ye wa anwa ga. Dagomba line. Ye wa Dagomba line. Mozi zongo. Sabu zongo. Sabu zongo. Enti se wo ho. Eti sa Fekuo we de na se be ka se Fekuo we de. Nana no madama fama hin. Efrafram. Miensai enzemafo hene infantefo kwawufo hene kasa Fekuo no ewom so me yakanfo de ne nso ye ka Asante a se be kuna nka kwawu na eka ho na enzema akora de enuane wo mo Nzema akotoko na fantefo nso ala enuane wo mala ti sa Fekuo no so ate ase ti infantefo ha iti anka akobroni ayi mu a system of governance e be ka se infant ambassador to Asante. Yeah. That's it. Nete se we mu Fekuo ndie eto mo nchada no so sa. Mapem. Ko se de wusi kan no kura na nka se kore mampon hene nko a. Ba ko di afa. Wono nko a ena na chese owo mu. Ena opemso nyansam ni nimdiem ene ni tumi mu no. Wenum ohu se fantefo hiankasa ye nuanom nye hon. Enyo. No was one abekaku yi hu. Owie no ene okwawu. Mo. Bepo no so. Bepo no ukowu. Ene wode wonom so abeka ho. Mo. Afi ye nuanom nzemafo nso. Kenkaku aka. Aba abeka ho. Oh. Ala ate ase a. Mate ase. Enyo. Eti we mu nso dwumadi titru pa ne sei Nifa. Nifa kane ane ekokon se ne ekokon omukoko Nifa. No omukoko Nifa. Emema so no. Nene ekon ni ho. Eti omo musugu anim defo so wo ho pa. Asko mampon hene architect ukoni krom a ho de dem say kuro bi so asase no. Why ene kama. Obo adwuma. Nkwanta kese onim de se. Omu na primpunto de ba Asante. Ti wo wote ho. Wo se ne wan. Ese osoro ade ye fokura nka achichi de wunto bi. Oto wan ya ade kwatena akonua so. Na akogina ba bi kaseti ahemfu ya. So wan ka se so ho. Ese nana Nifa no Fekuo no de se me kan ya. Yenya asokore mampon. Nkwanta kase mienu. De chamso miensa. Atwemafo ase enan. Ena Asantehene enum no nzema ensia
kou ɛyɛ nson ketewe sew ɛna wo mo sɛ kunum enti sese no sɛ ye komensia ne yɛka sɛ Nifa Fekuo asɔre a de wo sɛ bo bia ati mu sɛ saa bebe kan sɛ kuro ya mabobo yi nipa egyina mu de mo baaso yi wonom na ye Nifa Fekuo enyo emprempre bia nka ho enso ya baby bia nka ho but ye ka say me pese nko bia ho sɛ menka Asanteman in general baby yegyina Kumasi yenya nhwiri kwa Asanteman kora tie no cho arefo na kyese Nifa Fekuo eno nso ho adesua na yede aba no nana amyehu sɛ woba nifa sɛ de wo sɛ ase a wodi fire no konteni akom wa sɛ ye nipadua kra na da hɔ a ne tire na wono ba nti bon sɛ Nifa nso ko no nso ka kɔ Nifa fam hɔ no sɛ ono nso hwɛ sɛ de be ya enema be kɔ enkan enu nti na Asante yenya Asante kɔtɔkɔ yɛse hukum apem beba na abrɔfo no kra yi wo nwanwa wodi tuo no hukum we no ba wan sɛ hrum afofra sa begina wo mo hyehyɛ kon no sɛ dame a yɛto yi ɛna wo ne abrɔfo ɛkon yi a Asante ene timi ne broni kokko te gina ye ekon ye di ne so nkonim enti se ye hu mame nsisi so biem na afei ye mfa ensi asokore mamponhene anase asokore afei ko enkwanta kese afei de kyem so ene ye wo atwomafo ase afei ye wo mfantefo ehene ewa Asante mem hanom anase Kumasi a wo gina mu ewe Nifa ho ene ye wo nzema hene ena afei kawhene wonom no mo ka bom emre ye from say Nifa Fekuo ewe na yedi Nifa Fekuo no nso yedi besi anom na yama munyina mo ene hwe edin ne se de munim na abusu apani owusu